Pamicho Etwa Yigmedi no eso Adifo no Pamicho Penise Ediabana wie Sabri de Yebiti Euradi asem said de making kind program no medi tudwa na ene otitani kese pa ema no kwari gidi asori nyina Senior Apostle Thomas ADU-BEMPAH ono na akonya kese pa abeda homa ne se homeda edikaya empani di bie asafuya nui oni yeche Awurade Nyankopon asem oh boy sam kese pa enti agentufo no na mo boabo mo homa ebeba mo nche na yabeje hu mo dwom na osompani ede Awurade asem no abrɛn na ansana no yebesere mpani na ebompai na Awurade asem no aba ne senti pamcho kasawo moma ahanye di mai ne senti yebesere mpani na ebompai na ede Awurade asem no aba ema ba kofom na emema sore na osofo Jeremiah dwofo abompai amai onyame a wotumi na wa hoden wasem ne kyerɛ sɛ wasem no wɔ nkwa na hoden wom ano nam sense kai bia enti dwumadi ebedi na wɔtwe mu nyina no sɛ wasem o amamu a na nwie pɛyɛ ɛnna o me da kronkron ani dwumadi na wieyɛ yɛsrɛ wa paw kyɛw ɛbra so sɛ wodɔm ma ɛdo anum asɛm no ɛma akra nyina ɛme anya tiefo refifo na mmom yɛnya asɛm no yɛfo uyu hu adi ya nyankwa bedi nkuni ma oma mo nhyira mra yesu na ne bra ka nyina amen yeda Pastor Jeremiah Jumfo ase papa oye Ashanti West ni nyina adifo pani ono na obompaye adi afutusem nanim amaye agentufo besra mo ebra osompani ya hoboa na odi Awurade asem abre umaye huhu mujuma emu ohyepa na opani emfa NCC no na mfa Awurade asem emre agentufo over to you musomai kronkron ya frawa ya bro ya frawa bro
Hallelujah. Adofrom onyame ye wonwani a obi nim na tembu mu pepeye na obi nim na chiri kwan hwewie da ampa efise ade nyina firimu na ni nyina so besa akọ ni nchei yes enu onyam ka ni din da amen na obi ni awirehyem ana obi nhye nkom adifo no we adifo panini ha se Sokoban village ha ye baba bibie asafo kese se ampa na ekwan a ye nua no ye dofo no ye wo fa ase Jacob Bechi owai hey ya mama ram pie onyankopon de na sem afa no so ama ene yehu de yehu yes last time bi na metikem na o preachi pa na the preaching no owura yi preaching no onsuro dipa waka himfo anim waka ba anim waka ba adwuma efu anim na wo kyerɛ won nia efata oya won so benya nkwagye ebi sɛ won so ye osoro ahen no ade ebi ampa enti na mi tia am se ei ene de owura yi o kaka na ene de wakasa amen na enye obi a bonse man onyame de akukroduro honhoma ma no a na oka wada ho onka nanso oka ye no emere kakra weni apagan sese na otwi bia ayeyi a metimi akase okasa TV so prince ena na otwi ni gina na otwi ni nyina na ya na metiti ni hu fifre adwumayefo no ena mpanimfo moaye ena mpanimfo moaye hwe adwuma yeso mu no ne ntoaso ena owure abetoa no yene agya David nom ni panijo nom the late apostle John Osu ya kompabo na yene a hye ho se na otwemienu bia ye be ko Ghana fana ha baabi akoye nsenka na safo atosin no ya maso afei ye ko ye nim kakra no na kire so amaye the science no afei eba se yen kobon paye se yen kono bosome na ye konso ye di na otwe enti wuti firi mu a na chese na otwe mi ensape na ade be ye waduma wafie ye ko ho afei de honhom ade ye aduma saa ya kodi na otwe mi ensa wo ho ye di na otwe mi enu ne enye nipa baako enti ba se yen santi na otwe nka ho ene ye sa di na otwe biem ansana owura bi ye friend Jamfi o sakra na wosi nya daaje na yana metete na mrantie ne nchen huhu saa na hwe se owura yi na otwe mu nyina wakasa TV dari nyina
any radio so na paniwa na boa bonsam hye urade anu ya wose onyankopon na boa no na ya monna ne yira sema no emamme ani mu nyina evi se obaye mpia no a ka wontumi yese yewu aso nhyira akra nyina nhyira no ewo Yesu din hallelujah oye trans inyanko bi enokre yewu ayaye enwanwa nanura ukuara no ebaya bitimi akase ukuara ne de edom na be se mienu na afini omo aforieda ntie mu amoba ne ene no omo afori o na o cheki ensuo nko a amanfo ba ha omo no a na nyasa asem kuma enti wukuada no ene first day a oba foriye then so unyame nam no so asihia dan a eti se onipa osi Jerusalem da no omo enti adofonom enemo di ehusie nemo maka mo ade ba me bejeje sika firi mo ho na ye de apia owre enti ene de se wunya nya ready a mobile phone mo phone su de edidadeda ena sokura twa the send bra yemfa normal mawo ebi se nkwanchan ya de efe ye di scan eye na bra owura ya bre ene na daji seye ene ton wa waton gidi ama gidi ya ye kurukra behwe se de me kan no ye mpanifo edi ka ye adwuma no ensuom awerekuom baabi wo kra wa fie kra ye koye ye nya da nem eda ye kodam obi da ya wasi ne foforo gravels na egum enso ye de asere ne se ho edidas besam owurei munhwe ni yie papa me kan sa na chese mommo mpaye ma ne nyame nhye ne din enu onyam ka Yesu din da enano obi kan se asori ados no Ghana nanso afa ne bone ados ene mo che onyame asem na yen didifo de enka yetimi de yen sasi ye bo se asori ados bone ados nanso yen de ke paye afasia prada kronto fo me tosom ye nu ti enum chemi edun so etinum chemi edun so time na twamu Korinto fon ma etosumienu etinum chichimu aye dunsun enkwa adwene foforo etifi asem enkwagie adwene foforo ne pachai enjichemu dunsun no enti sa obi wo Kristo mu a ene gidi asafo mu amohia ene dodo aka ho nyina mu amohia nyina mu ye gidifo na ya sorry ena dodo no afre gidi na empremprempo ye frey no kwari gidi asori if say gidi asoto no aye bebri wase so obi wo Kristo mu a na oya abode foforo ne madade ne nyina atwem hwe aha ka hobi kan yie sa obi wo
wɔ Kristo mu a na ɔyɛ abɔdeɛ foforɔ. Yes. Nneɛma dada no atwam. Nneɛma dedaw no Atwam. ɛnkane ne nanguro sisiapepɔ tigare kankamea nkosuafun ne nipa edi na ɔkɔmfoɔ bi wɔ me kurom wɔkyerɛ akɔkɔ a na wɔde ne ti ahyɛ n'anum na wate na wanom mogya no saa nneɛma dada nyinaa atwam Nneɛma nyinaa yɛ foforɔ. nneɛma yɛ foforɔ kama Yesu nti Na nneɛma nyinaa firi Onyankopɔn a ɔnam Kristo so apata atwe yɛn afam ne ho. na nneɛma a akristofoɔ ɛnyɛ yɛn nko meka kyerɛ aman nyinaa ɛne wɔn a wɔ Kristo mu sɛ yɛmma yɛn nneɛma nyinaa yɛ foforɔ sɛ yɛahyɛ nwera na yɛadwene mu te sɛ yɛadwene mu yɛ fitaa sɛ yɛ ataadeɛ yi anaasɛ esum ɛna ɛwɔ yɛn mu ɛno na ɛwɔ sɛ kristofoɔ hwɛ ne yie na obi ka sɛ asɔre adɔɔso bɔne adɔɔso a yɛana mentaa nyɛ n'akyi na nka true faith church deɛ na mede me nsa si me bo sɛ ɛte saa ɛfiri sɛ yɛn na yɛtumi ka sɛ ababaawa a wadi mfeɛ bɛyɛ sɛ aduonu baako kɔsi aduasa ɔmfa mpana da na mebisa mo sɛ ɛnɛma te saa ɛnɛm yɛnka koraa yɛbɛnya bi nanso so wokɔ asafo horoɔ bebree mu a kɔship nipa ne nipa no bɛtena ansa na waware no na yɛ asɛm ara nko enti mepa mo kyɛw momma nneɛma nyinaa yɛ foforɔ wɔ Yesu na nneɛma dedaw no agobɔne pɛsɛmenkumnya nantitwitwa anoɔyaw ne anokurokuro ɛmfi yɛn mu na Yesu ba yɛtumi abɛn no som a wosom no ɛnyɛ nigyeɛ sɛ yɛbɛto dwuma ma ɔsɛw na mmom ɛte sɛ wosesa wɔ nipadua sɛdeɛ adɔfo mo kɔtena Antiokia na bra ne su a wɔn baeɛ no ɔman no na ɛto wɔn din sɛ nkurɔfoɔ yi wɔn sɛ kristofoɔ ampa ɛna ɛnya a ɛdin Christians wɔn ne yɛ no wɔn akwae na ɛfata saa bɛba mo kyɛw yɛhyia ha yi ebi wɔ yɛn mu koraa anaa sɛ meka sɛ ɛkɔ akyiri gyidi ne abaayewa hwɛ sɛnea wosi hyɛ w'ataadeɛ fa ɛnɛm yɛkaa sɛ mompam ataadeɛ no ma no nkɔ fam afei deɛ mode akyekyere mo ho yɛakyekyere ne to pampee ne nyinaa kyerɛ adwamaa kwae ti mene abrɛ ka ne Yesu mu sɛ monsesa na mo akwae ɛyɛ foforɔ sɛ Yesu din hallelujah Amen. kɔ Ɔnam Kristo so atwe yɛn afam ne ho. wɔnam Kristo so atwe yɛn afam ne ho Na ɔde mpata som ama yɛn no. na Onyankopɔn de mpata som a ɛte sɛ ama yɛn yi Ɛne sɛ Onyankopɔn wɔ Kristo mu Onyame wɔ Kristo mu na ɔrepata atwe yɛn wiase afam ne ho. na wapata yɛn atwe yɛn afiri wiase afam ne Ɛde ho afam ne ho. enti ɛsɛ sɛ nsonsonoyɛ ɛda yɛn ne wiasefoɔ ntam adeɛ hia me paa ɛwɔ sɛ nsonsonoyɛ ɛda yɛn ne wiasefoɔ ntam na gyidini na wo ne wiaseni bra suban kasa awerɛho sɛ awarefoɔ na gyidini baa ne gyidini bɛɛma na wote nneɛma bi wɔ yɛn ntam a na nkɔ yie yewu a ɔnsakra mo daa Amen. Na wɔn mu wɔn mfonsoɔ ngu wɔn so.
Yes. na wɔde mpata asɛm no asi yɛn mu Onyame do yenti. Wa mu yɛn fom so na engu yɛ so. Yes. Na wɔde mpata som no a yɛ no kware jiri asɔre. Anaasɛ agyirifoɔ no. Sɛ obi fa Kristo a na wafa ne suban ɛne ne yɛbea no. Wɔde fa so kasa kyerɛ yɛn. Sɛdeɛ yɛbɛde yɛn ho na yɛayɛ nea Onyankopɔn pɛ. Ne de di akyire no ɔbaa Yakobi. Wɔse yɛn yɛ adwuma mmɔdebɔ ne brem Ephesians so ɔka enkae so ɔka sɛ wodi ma kenka agyidi a wobɛkɔ bebree so na yɛankɔwia de anto Onyankopɔn mmara yɛn yɛ adwuma ne yɛnyɛ bie de yɛnyɛ bie ama deɛ wɔ ne bie epamakyɛw sɛ wode wo nsa hyɛ ɔda bi no fa mu a ka hu sɛ dedi akyire no ɛmmɔhaw ɛmaa mo yɛ adwuma mo wa mo kunu nom Yes. okunu no mo mmɔden na mo nso mo yɛ adwuma ma mo yere nom enya hotɔ ɛnɛ bɛn na ɔmo yɛnsa na ɔbaa bi asɔre na wɔpie na wɔda kɛtɛ so na ɛyɛ wonya biribi a ma ne bi ni na wonya hotɔ na wonya asomdue ɛmfa nsom Awurade Kristo ɔma yɛn nte aseɛ daa Amen. ɛsrɛ mu bebree enti adwuma a monyɛ no mo a moakɔ sukuu awie no mommɔ mmɔden sɛ adwuma a mobɛwura mu no mode nsiyɛ ne namyɛ ɛbɛyɛ adwuma no na wɔadwuma wura no agye woatom nanso ɔnyɛ biribi de abɛfie na mmom ɛnkɔyɛ sɛ korɔno wode wo pɛn kɔbɔ korɔno yɛkyew a saa berɛ no yɛfrɛ me a ɛka sɛ ɔnkama asafo ba ho Awurade ma mo nte aseɛ daa Amen. Romanfo eti yɛ nsia kyemu yɛ dunum ɛkɔ Romanfoɔ. ɔhɛ Romanfoɔ ngoma no tinsia. Entitumo ye dunum no. Romans chapter 6 verse 15. Atifi ntwɛn ne sɛ ɛsɛ sɛ Kristofoɔ ɛsɛ wɔbɔ wɔn bra sɛ Kristo. ɛsɛ sɛ akristofoɔ ɛbɔ wɔn bra sɛ Kristo Apa. ɛmmerantie yi ɛnam de Nyame asɛm ɛsɛ pii so aka kyerɛ mo sɛ my bet munyae na monyɛ mo ho sɛ akristofoɔ Apa. ɛnɛ koraa sɛ nka maakyi bi wɔ hɔ a nka wonnya mmerantie wɔ ha se Pa. yɛgye Nyame asɛm hɔ ɛkɔhwɛ match wo te Ghana ha na Chelsea wo support no adɛn Kristo mmara mu mo a motwa ma bet no nyinaa monyae wote aduru Nyame anim na montwe mo ho na monyɛ adwuma ɛfata adwuma pii wɔ ɔman mu nanso sɛnea abɛyɛ mufiri ya na mkodu nkurɔfoɔ ama so deɛ adwuma a yɛnyɛ koraa na mɔfɔ so ayɛ na na Ghana ha deɛ muntimi nyɛ na munya asomdue ɛntena ha Awurade ɔnsakra mo daa Amen. kasa Ngoma tinsia entitum dunum no. Ɛne na ɛdeɛn. ɛneɛ na deɛ Yɛnya bɔne. yɛnyɛ bɔne Efi sɛ yɛni emrase na emom adom ase. asɔrefoɔ bi ka sɛ yɛwɔ adom ase adom Nyame na ɛwɔ adom Nyame na ɛwɔ adom Onyame na ɛwɔ adom Onyame na ɛwɔ adom ɔde agye yɛn nkwa na wo buru nwaman na Onyame adom Dabi da. adom a wɔde dom yɛn sɛ ɔsoma no dɔba koro Yesu Kristo na wɔbɛwu gye yɛn nkwa Ampa. ɛwɔ asɛnnua dua no ho pata hwe every bɔne ho Amen. wote yɛntena sɔre mu nyɛ bɔne ɛnka sɛ wowɔ adom Nyame wɔndom mo da ɛfiri sɛ mogya no ne boɔ yɛ den Akwasem. ɛne ɔhwie gu ma yɛ bɔne fifiri Kristo ɔnsakra mo daa Amen. kɔ Wɔse dabi da. ɔsi dabi da na Bible obisa wo question no ama wo answer oh
ɛyɛ bɔne na mekɔka kyerɛ padi mensa wɔde bɛkyɛ me wɔde bɛkyɛ wo ɛnkyɛ wɔte onyame da so twe ho ne nkum da wo so kasa munni sɛ deɛ mode mo ho ma no sɛ nkoa a wɔtie no no deɛ mode mo ho ma no sɛ nkoa a wɔtie mo sɛ bɔne a ɛde kɔ owuo mu die o sɛ bɔne ɛkɔ owuo mu o asoɔmmerɛ a ɛde kɔ tirinii mu die o asoɔmmerɛ ɛkɔ tirinii mu sɛ yɛnya obi kasa a gyidi ne aberanteɛ ni ɔyɛ gyidi ne ampa nyame asɛm tiri mu ɛnkekaeɛ bi ɛnni ne ho a gyidi ne ababaawa ni na obi pere sɛ wɔpɛ obi aware no a na yɛgyina na yɛdi wo ho adanse na nipa no hunu koraa na wapere na wabɛware wo saa wedi wɔkɔ gyidi deɛ nanso bɔ ho mpaeɛ awurade ma yɛnte aseɛ daa amen kɔ ɔno a motie no no ɔno ana ko a ɛne mo deɛ wotie no no wadamfo a ɔno mfa ne ho ma kristo na wo nso do ho abɔ no na wotie no na wo ne ne pie tam bɛn na abɛda awofo nom wo da nondu wo ba nso da dɔnko ɛnso nhia wo sɛ wɔbɛkasa kyerɛ no na ɛkwa bɛda wo so nti tie no yie na sɛ obi de ne ho bɔ dwamanfoɔ ho a na ɔyɛ dwaman no akɔ a ɔkorɔmfoɔ ho a na ɔyɛ korɔno no akɔ a odifoɔ ho a na ɔyɛ wudie no akɔ a yes ɛkyekyɛmu du nson no na asedanka onyankopɔn asedanka nyankopɔn sɛ moayɛ nkoa pɛn sɛ mo tie o mo ayɛ nkoa pɛ obi ɛde ne ho ama dwaman korɔno awudie wiinom patapaasɛm agobɔne ɛne deɛ ntene na afei deɛ mufiri akoma mu abrɛ mo ato ase ne suban mufiri koma mu abrɛ mo ho ase ama nkyerɛkyerɛ ne suban bɔnsɛm a bɔnsɛm Yes. mufiri koma mu abrɛ mo ho ase ama onyankopɔn kyerɛkyerɛ no esuban a wɔde ahyɛ mu mu no a wɔde ahyɛ mu mu no enti monwene ho na akoma no a mabrɛ no ase no na nsɛm a wɔde ahyɛ mu mu no amen mommɔ mmɔden ma ɛnnaadi amen nipa nyinaa nim miehunu sɛ mofiri mo akoma mu asakra pa mepamokyɛ wo momma koma mu asɛm a mo agye adiɛ no ɛnnaadi na sɛ wonam abɔnten a nanteɛ no koraa twerɛ kronkron di ho adanse ampa so sɛ momma mo nanteɛ ɛmfata kristo yes obi sɛdeɛ obɛsi ananteɛ sɛdeɛ obɛsi ayɛ ne ho na ɛbɔ kwan foforɔ bi ɛto n'anim ɛnɛ monsankra firi saa nneɛma no amen sɛnea wɔwura jacob akyi enti mogye tom sɛ asɔfoɔ binom saa na mɛka no ɛna ɛbɛhyɛ kɔkoam ha nka bɛyere papa na nka yɛsii dan koraa wieɛ no sɛnea wuku ara me sɛ ɛfa ha nyinaa kɔfa deɛ ma ɛwɔ nyinaa na yɛ amamaamufoɔ wɔn wɔ nkɔsɔre yi bi ne ho adanse pa a wɔn bɛdiiɛ nanso obi na bɛhyɛ ha a ɛwɔ adanse a yɛbɛdi afa no ho de du sɛ nka yɛbi ɛda yi ano ka yɛde ho a yɛnhunu nnipa ɛte saa ɛnɛ agyirifoɔ moba ha yi nsuo tɔ anɔpa yi nanso didi kwaa bi ɛnwa so ho bɛtumi aka sɛ dabrɛ metɔ so mmienu nnipa a ɛdii kaa ɛbɔɛ nɔnkron na mewɔ ha dadaada mena nsuom saa firi bibi ani ma bɛduru ha
me de hoa me ho Amen. owura Jacob nti me de hoa me ho Yes. sana won so wo bakra no ekwa we hu ene tusuo ni ateche a wo fa mu a wo bae Kristo on shouting da Amen. kasa Romans 14 nsia echichemu du ngoche no. Umuza titi atimpo no betre mo. Yeah. Abetre mo. Thomas Nyamia. Hallelujah. Amen. Romans chapter 6 verse 18. Na mode mo ho e wo bone huin. Ene de ne nko a. Mo ade mo ho afiri bone hu o. Tio. Mo atwe mo ho afiri bone huin. Ma ba ye tere ne nko a. Na wugina baabi a wo ka se wo ye gidi ni. Ka hu se wo ye de ba akwa. Tere ne akwa. Me bo wasumu a. Aso nyame mfa abɔ ne nkyɛn ukodwa so na ɔbaa bi ka wo a woyɛ ɔbaa yi wosinya hwee nyame mfa abɔ ne nkyɛn amen na wotumi de ntema bɔ mu na ne ne gyina na mɔko wie a ansa na aba beto mpanimfoɔ yi sɛ nyame mfa mbɔ ne nkyɛn ɛna me kɔ adwa so no ekɔkɔn hwɛ animuonyam pehunu a ɛmfata Nemom moye bonin kwai na nipa no siw na anya hwe nyame fa bonin chew na obi won chen abusa se mami are na dwen ya na okwa so de ben ho na wunya nsom eyi adi amen gidi kokko okwa meme da kokko asore no through faith church no aye ma amen no aye tene ne akwa wokoye ni ade wokɔtena office bi na obi baa na obi yi sika dopuo de maa wo na asebe de masorem de bi mu sa abra no na wo ye tene ne akɔ a na tene ne diw so na hye wo so emma wo kwai emma wo nya ne a wo pɛ awurade nhyira wo da amen kɔ mo ho na mere enti na mekasa kyerɛ mo enipa mu kɔ na sɛdeɛ mode mo honam akɔ a ɛma yɛ ɛde som efin tete no sɛdeɛ na mɛka no sɛ obi timi de akokɔ hyɛ n'anum no ati akokɔ ni ti ne mogya no ne ade nyinaa na fara mode mo honam akɔ ɛsom efin na wo yɛ ɔbaa na wo yɛ town helper edi ana da so no obi asi krom hɔ nɛ jise ohun na ya brantie patapa asem atiritira asem obi asem obi ntokwa na akɔgye akɔ na yɛ de wakɔto set adɔfonom na wade wo ho a yɛ Kristo ni ana wo pɛ sɛ wo bra no ɛfata a twe ho firi saa ne yɛmɛ ho
Yes. ɛne ɛmenatodie mu ɛde kɔ ɛmenatodie mu no Na woyɛ bɔne ɛka bɔne ɛbɔ ho hwɛ ɛna na obi ka sɛ yɛsi wi kura wodua nyɛ bɔne but nom ɛnka ho ana meboa paa enti sɛ wodua na wonom a wato aba mmra nokwasɛm wote wodua na wonom a wato aba mmra atomra kɔ so saa na afei momfa mo honam ɛmfa nsom tenenee ɛnkɔ ahotie mu tie botae baako wɔsɛ moyɛ dɛn saa na afei momfa mo honam ɛma wura bɛakyi sɔre wɔse saa na afei momfa mo honam nsom sɛdeɛ owura bɛakyi de ne honam som ɛbɔ afɔreɛ awerɛhuo mu ɛkɔm mu kasa tenten na ne mene mu awere ɔporo no mu a ne ɔkasa afei wɔwie na ne honam ayɛ no basabasabasabasa apa saa na mo nso momfa mo honam nsom pakyɛ ɔtena ase ɛnkɔ tenenee ɛdeɛ ɛne ahotie mu ɛne ahotie mu amen amen enti nɛ obi ti baabi na ɔno ɔsɛ gyidi no a na ɔsɛ gyidi sɛn hwɛ gyidi ɛnhyɛ kii koraa pa yɛadiifoɔ no wɔn da so gyina deɛ wɔn gyina yes ɛnhyɛ kii koraa ɛgyina hɔ pintin na wowo fam na asɛe saa ɛna wadwen na asɛe ɛna apɛ sɛ ɔde sɛ binom adwen so na ase gyiri yɛna gyiri deɛ ɛnɛ deɛ gyiri koraa ɛsɛi ka yɛn sɛ yi anka ɛbɛyɛ yie ɛbɛyɛ ho ayie ɛfiri teterentere bɛsi nnɛ gyiri yɛ gyiri ɛyɛ gyiri hwɛ woku ara mefiri a mekɔduru biribi ani ɔmo yɛ baako apa odini baako sɔre ɔsɛ pani esi ehu esie memere de di anim nsuo bɛtɔ baabiara na mpo sɛ woankoto ammɔ mpaeɛ a ɛbɛtɔ a ahwɛ a muntumi nkɔ asɔre koraa gyidi asesa so wɔne yɛfrɛ no sɛ odiifoɔ na yɛgyidim na abɛhu apa so enti gyidi no nkɔ baabi a ɛtim deɛ ɛtim asɛmpakafoɔ kasa ɛnka owura baakyi ɔnkasa saa ma obi wɔ Italy ntimi ma ne sika ɔnkɔ o ɔnkasa saa ma obi wɔ Switzerland ɔntimi ma ne sika wɔ ha ɛduru ne taama ebi twa radio ho hyia ɛtwa TV ho hyia yes wofam na gyidi asɛn apa mpanimfoɔ yi ne adiifoɔ panin ne n'adiifoɔ yi ɛda so gyina wɔn nan so amen oh bonsam akyerɛkyerɛfoɔ yi da so gyina wɔn nan so yes ɛnɛ wokɔ asafo biara mu a ɛtu anammɔn anaa meboa paa ɛtu anammɔn kɔ n'anim nokwasɛm so ɛgyina hɔ pintin yɛwu a ɔnhyɛ mo den daa amen ka baako na mode masɛm wɔ a ka baako yɛnkɔ Roman 14:6 ekyikyɛmu aduonu no yes na ɛbere a moyɛ bɔne nkoa no ɛnka ne a na moyɛ bɔne nko adi bɔne akyi no na mode mo ho ɛwɔ tenenee ho na momfa tenenee ho kanea ne sɛ yɛhyiaeɛ kanea ne sɛ yɛahyɛ nwera kama yi honhom bɛn ɛnka na memei siwni ase ɛnɛ nso moka no sɛ yɛtam de yɛka nsiwni ase ka wotwi asa wɔ yi ase soloku woatwa bi ama ani so ayɛ krakrakrakrakra paa wotwi soroku mmayewa yi nokwasɛm so nanso moade mo ho nti ɛne mote ha din amen na mokɔ fie koraa na moduru baabi a saa nneɛma kɔ so a na moayi mo ani yɛwu a ɔnhyɛ mo den daa amen nanso wokɔ ase a asɔrefoɔ nko a paa
Ubi ka say, I'm sorry, I do so, but I do so. It is a sort of one. Nancy won't be what? Watch it. And I did home, said you already better than I, or your Sampakani, or you D for me a cacra, Dajabo. Nancy, mamma, ten what shema, waha, and a fasebra, and a fawebra, and I say, Debbie, Giddy home. What one or deno, chrono, I be seen so. No, come on, some chill. More mobile jay, and I'm mobile chain. Mopa Monfamoy, you will be a chow. I just say, and what customer chill. What comes to a cron, dem ne ho. Na monso amuguso emrantie and the yana mo kire mo kakra pamucho mo hwe na mo amadem amasem no ho. Amen. Ne mo enye mo kronkron se de mu nua brantie yi wotimi ginae na hwe efiri sokobai eho eba when otutom no aba na wotimi esi hia da se amayehoa na watwe akra amayehoa. Amen. Na otwi bia we wotimi twe akra be se mere me mfa ne 10 na otwi bia du na wonso etise enti na de wa behuni sia biribi na ntimusa ne hunu se awurade na oboafo. Amen. Odumaguma sarfo no hyemu nyina den. Amen. Omamu yokodru honhom. Amen. Na ma o ne tumi no enhyem. Amen. Wo yo ba kra na abutu a gidi se wo kasam kire nyame a wo tie na obete nso na obeye nso na dumti na sumdie mra yeso dada. Amen. Koswa bon sem kese pa yada osompani ase otuyefo ose obewie ne kasa no kura no ose yehweyi na yama edembi ama asem no ho se ne ka che sompani amishra o na onshode sabri yebesre pani na yabompai na fi rigmedi nto aso aba. Any dear Quanso, a bompire. Adoyampa. On our dominant so at the assembly concrete in the Fusia Bay of May. A radia seminar send me in Tiani, the Sunny. No place with your mouth for training, and our same so could be near Cover Goma, which rank I see. Amen. Amcho, we tenasi. Sabri, Aduse. Yeyi entoboa ewo aforboka so ebra na pani ekasa no kan ho asem pabeche omfa ayede ada kanmra na entoa so my brother bacho ebribi adru weso afidie no mai na yentoa so aforbo no yede fi na no wukuada na yaba dia bedru ene homeda Yo ene homeda cheche de futu de me de ma o ma mu nyina ene asafi ene ana ode ye bia no e wo Yesu dim na efi na ekono afi ubia hu se so called by village, wood kahon. Age kura will be an number class Y. And a good age chimbers, so wood, wine. As Danka, you wedding da. Oh, Ray, why, dear. Na and Sanano. Yet ne a day be showed in sa. Oi,
Call. Hello. Try. Two. Over Betch, Jiraho. It's some young coupon say, and I know me no mammy share her. Eba. And ma will be beer nada. So, we and can't hear Winyai, Obia, or the city fear. When you be a man, yet. And then a ma, Nanso, or Shinya Media, and why. Enti me pa chow we de umame farming in sunshine document bi ase na me pa chow say e be kakra no bi me dada gidi na aye uyie na won so aye gidi yie anu asiesie amanya me din so as say we special unam babia we special babia Enya Ghana hanko amana no nyina you are well no na nche kra on ba be fa wako. Amen. Enti ne bompaye abie da ya no ama homeda som ene da bia da na ama nyina hu se eda ye no kware gidi asore dai pa cho open so open it so. Pali bacho me preso pa. Me pacho open it so. Say a true faith church. Pali bacho me preso pa. Where you away? Lo kwa jidi asa fo. Oba no way. Momo nsema wo ban. Oba urase adwuma oye enye se ebeduru baabi na ode atena ha je nkrofo ntakuni ensempo a na emum osi dan no e de che no kware gidi asore wonso ode na yadwen ene mpacha wan ene na yadwen pa mante toma no mente papa bese edai wuni wura si se musi de man kware gidi asore etisa na ene mpacha wan yesi ma gidi no kware asore awurade nhyira wo amen tatnase pura transe Pali bacho ka bi kakra. kasa Hallelujah. Me pa mchao me papa wo me ufra sate mam ene oba raso be kira de ebo hu me ma meduru wa no ware nti ewo mu ana papa be ye Methodist sof to so Methodist asafo ne pa raso Methodist aso dai e papa na esiye oti kwe oti sen ban ene o se si mission house ma omo ene o sa si mpa bo bia kese wo be pono so edema raso Methodist nti papa be wuo no ene o frɛ ye nyina na ye kɔ raso nti asema o ka kyerɛ me se papa so frɛ me kwaro nkɔ o se kwaro nkɔ mi be wu na asema me kan muntie ni pa na mfanya dwuma me ye Methodist sofo na me se oba bedi machi o Methodist sim na nka dwuma me ye me ni ho a wonso abetoa so no hu ya ne se usu kogidi nti gidi no koye na hyase de na me mpene so yeso so do nya me pene wo ye na me ba bewu na me bewu no nyame ayi ni ho adi a kyerɛ me na nyame me hu se gidi asɔre no ifiro no nyankopɔn ɔse gidi asɔre no firi nyankopɔn na obi a wobɛtena ma bɛhɔ yi bia nso wobɛnya enkwagye
na yenhwe yie yedi kai yemi ye ne miriska gidi adwuma ye no yemfiri ye kra ya dwene ye nipadua mnya ne enye mi ye ne miriska de etoso mienu se ye penkwade a ma ye ntie mfiri gidi mu da asese uti mfiri mu a unya nkwa nti asemo yo ka kire me no menim de betima sama dwen se matem ho afiji na meso minya gidi nko gidi se meje gidi mi sa ko gidi debe minya gidi nko gidi nti se Nyankopɔn ma ya hoden no ma ye nkwa ye betra osum akopembra kiso befra enhyira ka Nyankopɔn di da hallelujah sudanka ye wedding we ye futuo kese ema me ne nyina okay kani brese songo ma etoso mi tinsia nchemu ye du nwotwe brese songo ma etoso mi no tinsia nchemu dumienu ye kan kana ye nko efiri first verse 1 ni nyina eka ye wura yi ene ho asem na mo free 18 verse 18 brese ngoma no tinsia yimu na ampase Onyankopɔn betena nipa nkyɛn saase so ana onyame na tena ya obetena no ewo ye nkyɛn ewo asase so ana obisa ye question yes hwɛ osoro ene osoro musoro mpo entumi nkoraw osoro the third word osoro ene osoro musoro mpo entumi nkoraw nyame na nkantomedan amasie nyankantomeda yi a yenuen wasi yes nanso dane wani kyerɛ wako ampa ebo ne nkoto sere na yenua baachi e de fami mu sɛ menka nkyerɛ Yehowa sɛ onnane nani nkyerɛ odai ene ne nkoto sere awurade mi Nyankopɔn ene me nkoto sɛ awurade me Nyankopɔn netie entiamu ene mpae a wako a eyi ne wanim enei na sɛ obia hyɛn wodai mu a na wobɛbɔ mpae a ewo Nyankopɔn animu a onyame ontie sɛ wani bebie na wode akyerɛ edan yi awia ne anadwo Yehowa sɛ wani bebie na ade akyerɛ odai yi awia ne anadwo de woka sɛ wɔmfa wo din ensi hɔ no de woka sɛ wako abaachi mfa wo din ensie na watie mpae a wako ebo wo hai na mpae biara wako Jacob ebɛbɔ no wa ha no netie wako a ene wo man Israel enkoto sere a wode bɔ mpae e wo hai tie wako Jacob ene okre biara a awurade wo bɔ no ne mpae a wode bɛbɔ daa mu awurade tie ne ye amen na wo de firi wutena bia hɔ wɔ soro netie awurade epa kyɛw ye ne ntamwa demum firi wutena bia wɔ soro hɔ ne tie mpaaba a ye bɔbɔ no daa mu na sɛ wote a na wote a fa firi sɛ nipa no bɔne te sɛ deɛ ne a ne mmara to te sɛ deɛ ne a fa firi fa kyɛro amen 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 yes sɛ obi ye ne yɔnko bɔne so obi ye ne yanko bɔne na wɔde ntam gye no sɛ ɔnka so oboni dua kora na entam ne ba wafɔrebuchi anim wɔ efie yi mu a na sɛ wɔba wako anim wɔ afɔremuchi anim ha ene ye watie no wɔ soro hɔ na yɔ yewu a tena ɔsoro hɔ ne ye ne bu nko anaten ɛhɛn ne bu nko anaten you sɛ wobetua ɔbɔnefoɔ no ka ama ne kwan yɛ boa na tifi you na wobu ɔtini ni bem ama ne sɛdeɛ ne tene ne tie hallelujah amen ko sɛ wɔka wo man Israel egu ɛwɔ watamfo anim sɛ wayɛ ɔbɔne nti Ghana onipa bɔnefoɔ bi ɛbɔ pɔbɔne a
na wakwate na obebutu w'anim ha na ɔbɛbɔ mpaeɛ koto srɛ w'anim wɔ fie yi mu a ɔbɔ mpaeɛ wɔ ha ɛkoto srɛ wo w'anim a ɛneɛ wɔatie no wɔ sorosoro awurade tie no wɔ sorosoro na fa wo man Israel bɔne firi na fa Ghana man mmra to kyɛɛ na san wɔn bra asase a wode maa wɔagyanom no so yiw nkyɛmu aduonu nsia no sɛ wɔto wɔ soro mu na nsuo ntɔ ɛnɛ koraa wayɛ nsɛnkyerɛnne ama yɛ mpa sɛ yɛbɛbi yɛ dɛn wɔtɔ nsuo ama yɛ enti sɛ Ghana ɔsoro mu nsuo ɛto sɛ yɛayɛ bɔne nti si yɛayɛ bɔne nti no na sɛ ɔba bɛbɔ mpaeɛ kyerɛ w'anim wɔ fie yi mu a wakɔ Jacob bɛbɔ mpaeɛ kyerɛ wo na asɔfoɔ aka nyinaa ne adiifoɔ ne adwumayɛfoɔ ba ha ɛbɛsrɛ a ɛneɛ wɔatie no wɔ soro hɔ awurade tie no soro hɔ na fa wo nkoa na fa wo nkoa yi ɛne wo man Israel bɔne firi yɛn ɛnɛ fa yɛ ma Ghana bɔne kyɛn ɛkyerɛ yɛn kwan pa a yɛmfa soɔ ɛkyerɛ yɛ kwan pa a yɛmfa so na ma nsuo ntɔ ngu asase a wode maa yɛn sɛ agyapadeɛ no so yiw sɛdeɛ nnɛ woyɛeɛ no nkyɛmu aduonu nwɔtwe no sɛ ɛkɔm bi ba asase yi so ɛkɔm koraa na ɛba asase yi so a sɛ ɔyaredɔm bi ba sɛ yareɛ sɛ wɔhoɔ ɛne ɛpoɔ wɔ ntutu mmɛ baabi yɛ ba nkyɛ koraa ɛne ɛmmɛ bɛba a ɛne mmɛbɛ ɛbɛsɛ yɛ aduane a sɛ wɔatamfo bɛhiahia wɔ ho wɔ nkuro ne apono yi so a sɛ atamfo a wɔnnie ba countries koraa ɛbɛgyina bɔda sɛ ɔmpɛ ne yɛ ko a yadeɛ biara o sɛ yɛ yareɛ o ɔhaw o ɛne mpayɛ biara yiw nkotosere biara yiw a onipa biara ɔwɔ wo man Israel nyinaa mbɔbɔ no obiara mpaebɔ biara wɔde bɛba ɔda yi mu no ɛneɛ wɔatie no wɔ soro ɔtenabea hɔ tie wɔ soro ɔtenabea hɔ na fa firi firi na ma onipa no sɛdeɛ n'akwan nyinaa teɛ sɛdeɛ wohunu n'akoma no na wo nko a w'anim ɛna nipa akoma ɛdi mu deɛ ɛbɛyɛ ne wɔ soro wɔ na wɔnante w'akwan so ɛna a wɔbɛtena asase yi so nyinaa amen Awuma braje, awuma braje, awuma braje, awuma braje, katachi, Esanchani ni awuma braje. Oh, and more bread down for do. Kawa Jacob, Bechi. The Oya Maudin, or the Assuan William. No man some Yakagu anymore. Nina Amrem pet or them. So them, the Tio be uncle to say, Nayan Sanchez any hour, dear. Shirawakwa, Shiran Hokani, Shiran Mofra, born home by. To me be a dear no abonebe hono. Madam Marase, the Pansamno, Nampa, Inshra, in Flua Quaso, and Sacraso. When yes, so, what is Mojenti? Shall I to me and da? Amen. Chriso was some the entra da. Amen. Bon, some can see a show or soon young Kupano Yamwe. Nabio, ya be a diner no. On somebody stop bow and some can say also young Kupano Yam.
Kristo omenti aseda. Amen. Yada sofpani ase bebre. Hon konkron a afede mu ne dwumadi a nyame fa so de na ye bedu bebe so bre. Pani se pani beche odaroma oba begina ha no wasafo ma odo on hye dwumadi na se ha no omra na pani mompaye ma on nyina fa on hye dwumadi na safi asafo ma ene mo amo ben amo be basafo no ba sore ha no mo nyina mo me ai mo ba ya sore ha no mo nyina Semo monfa koma pa amurei kita na monfa mboni chidom na asafu eje kurukra behe kan yewu adin mu se endru nesia na me 2 times this amen enti edomo ade ahye ne nsam emu mu biara nye yiraba amen awurade ka on sene wado ye tie amen na twe afoforo beka ho na safo yin kurukura behwe oda yin mabuso na fanhwe no nyam obi biara busade ne na hwehwe de mbrem adwumayefo mbrem amen wafo mbrem amen yen fanhwe no nyam Kristo dim ni nhira na sumdue embegu so dada amen my brother adowura